me Jenny nyina or supporting me boa me encouraging me the never say even at that time I know ye minister education minister no o make sure to me make sure say when your time abusa say na additional e say na PhD ne e say e den every support bia na bo say panyi e support because we say me hwewa you can do more and any time bia na me say no encourage me yem papa ya de nyina former education minister Dr. Yao Osei Adutwum a company for num team support ama ene say ye kasa doctor on also camp motivations no Dr. Yao Osei Adutwum, good morning papa. Hello doc. All right, Nhyira 104.5 and you be connect to the other line and you know actually and come extensively. Na and the actually home come poverty ohia. E kwan e be fa so tu ohia se. E ho hia every say baby your mind na dru no. Obi won hye dan nim de ekoso. E be dan etimi atu ohia se. And obia na maye adwuma me hu ano mako school me hu me wie senior high school na ye betwetwe nkoma extensively den ti na oman bi atimi ayama na ye ya ye de ani de ye ntimi enye emani enye yi document otiminka den ti na ye ntimi enye emani enye yi me ka kire say before then nso 27th of November next month no Habitat Fair no baso. Habitat Fair no baso. Habitat Fair no. Yeka Habitat Fair. Ya kwenya ma yen emaye humu a mo complaining efa adisua ho. Ene ye dansie. Unya nimdie wo dansie ho. Kwan ya befa so asidan. Enioma be na obeto a ne bo be ye fo. Na watimi de siwu dan no. Afi bia ye multimedia yesa de aba. Troto o say ebehia ewo Kumasi City Mall. Kumasi City Mall. Na Kumasi City Mall no yeksia eye doors na wope. Eye cement na wope. Eye iron rods na wope. Bibia wope bia no. That particular day yebema wo sa akwanya no. Na wetimi afre. Na wetimi aba. Na watimi aba besua de na watimi asiwu dan yie eno asem ene eke doc mato temenka we pass on to nkapa great ede nyankopon ase nyankopon hira se wenya bre na etwetwe nkomo earlier na me da wase nso se that time as a minister obi etwe left and right but witimi nya time every week efremi busam se na me PhD no kosei nyame ya adom enche na brody card number but say me do be asia I was say openly me so me da wase for your support nyame nhyira minia no da so me ene on kaye menim say ekwan bia so no wonye nwe ba bia so kudu na professor no ba okwa kudu na ye nyina adanyame ase ama nti nyame nhyira bebrebe no ko ntu kwantentin e da se na they say me huma me twa mu pruse mo fe na me twa mu pruse but say you can so be a doctor say enye easy me chi nyina ye me ya na metia my idea nyame nhyira mo na yo minia me da minim say wo life na nkasa no uye koko asikrasi ni ufiri ekurasi to pa anti ye hwe bebia wo sha ase efiri na ne kasa o ye doctor eya na for obia onimo story no because we are interested in you motivating us now what say kwan be first to ohiase but let's start with you ufrihin how did you start I na kasa doctor na e ka bruchire ni ebodi no na e simple sana yo mini america ya otiefo nyina nkanka mo etiofi bosomtwe na na nyamresa
me papa na ofi prenyina se gyache na okodo koko o sisiaye hafo ɛhɔ asase ne sign me ma meka sɛ da kɔ hɔ ano papa bae sɛ wakɔgye store ɛwɔ goals no ɔkɔyɛ store ɛna ma me sɛ David ma me ware so bɛyɛ store sɛ ahata asase asuhyia asase ka ho kɔgye foforo ɛna papa kɔ manso amemfi kro bede antubam saa mmerɛ ne ka nkɔ hɔ tuna sɛ kwantin edu no akɔduru hɔ bɛta mmerɛ ne di mfie mmiɛnsa ɛna yɛde me kɔ kro no so ɛyɛ antubam ne kura ase ɛhɔ na papa kɔdɔ koko na ɛhɔ no ma na menim ɛkɔpon bra ebɛkɔ school na hɔ schools no ɛnyɛ school craft one ne craft two pɛ na wɔ hɔ ɛnam saa kwan no so ma saa de me ba krom gyaate ɛhɔ ɛna me fiti school ase na wo ka enwumasua ase mi de me kai pa no me wɔ class 3 ɛna me papa ba fie dako wo kwai aba o mans antubam hɔ no aba gyaate na oba adako no call me head teacher hɔ no de master no ma ofi bechem ɛna oba efi no se yaw master no ma ka kyerɛ me sɛ woni nwoma pa na daache wokɔ school twato ni bi na sɛ o ka kyerɛ nse university na ono na university no ntia se nto busan se university na ne de ɛna o se school twato enti o ka kyerɛ me sɛ master no ma se school twato no wobɛkɔ bi enti yɛrɛ ho na suade na okɔhwɛ sɛ ɛda yeah, me PhD. My last day, I'm here exams. Me PhD free, University of Southern California, Abrosana near school, Rosier School of Education. Me PhD abonten. I want to make kai the papa can't remember. So because school chat only be. Na edano nisio gumu. Say a country never. Now papa kren nim ade a friend university. Name what country me three say school chat only be kobi. Na manko school twatro no kwase university me koya course I twatro I PhD enti e ma me hu se wo papa can be to trim or ni so ade hu no can be to trim a the 1 year ni da se besie no it missy it wo kan ho mesua na wo kan PhD na ma akame na anyem resa se wo be secondary school na wo papa niska akoko mai Koko mine to Niskada how bit him the Akutua, some refree senior high school in ho. Okutua, this will treat deposit 40 cedis. Then he found officer scan. Now can out to me and Sunny baby school. Now I had the amame. Mini Dimechi, and yet you have been raving was a brown, what's the arrow of now? Me of a non prepa America's way, or Mamma be. A dear Oko Toma, Ubenius Picano, now the Akutua, school pizza. Papa can once and soon sika emawi enam sa kwa no so honorable me pese me te ho na se o se de preko na o brade ma yes sana e true September ni do na koko ma okay enti you papa no ni sika bia ho so benya bi no de akotua 40 cedis deposit e wo secondary school no enti no ekoba asa mini odi machi na nwumre bi eti one of the brow sem the arrow na won kan kire papa no ma kan unkoja asa mre ne wan to ba mo unkoja achi na me won fa no mpre kwa me so ma me kesie mi won pa na ebi a won a obenyi skai enti o ma mi ska me ba jaachi na mo fa kumpre ko ne nyina so bi koton ye ton ba no ne anya 42 cedis na ese menya 40 cedis am ne betua deposit dan se me ne na na dan ko kwa be ko pokuare almost speech and prize giving day and no man penny sabre obusan said did you go to school here and I'm saying me opokuare na me den ka to trunk ma to cho boss na makope white yeah brothers and set am be ko Sunday dining hall interesting as from so enya me ada woman mitimi enya ahun sika a me kotua na you know prospectus na nya de ketwa prospectus no so a shirt any shorts any sandals and no kra na sem wo ho na sem ketwa nya me e maduma me kopie ja che pram so me namu a me kopie Kumasi high school 6 form time me ko dru Kumasi high school me na ho yem say heaven se ja che pram so ne go tell you form nya no go Kumasi high school pipe no wo light si so I'm say hey school here come ti mi twa de pa nya me bo ame e ma mi twa yie e ko Ken US, I'm in a friend USD.
because land economy. Now, Miniana or not on the precoma me coin. Do time on us or non so chemical school Nibian. Na only preco beton, na cocoa so my. Inti na akobasa only the own Kobe. Na only Minian more book must the winning the Ark, Oak Plaza. Some rented timber firms, no one to make timber firms one or then one chain baby, and I mean, when you penny back, I don't be a cane chess. That rocking chess, no, and I tell you, I'm a somewhere na regional minister. Our penny Jantua, Onana, yeah, F.A. Jantua, F.A. Jantua, it would do no Gina. Now, only I'll be doing como, no encouraging, when you're more. Now that's how Nona the brain himself will be honorable Honorable Bwami, Opache say, Sa, ye call Abia, KM, who are Nasi, a call Raja, Kane, Omo, di Kane, ye, in Kunyano, Obra Mukoyibi. Aye, near the end, Ufi, Asukwa police station, you call some near Mayor overhead. Okay. Ufi, air court Georgia Hotel, baby at the Ark, a woman, and Quanchen Wan and yet. Wow. It may point classes, or take her. Nama pon makobo majuma ye pon class or take namati ho ye makwan or take namati ho enti abrofo no that time na so kwa abrofo no Lebanese near that almost in a proper enti omu gina na me na me kɔ na makodi ano ama omo me na mete brofo me kɔ ka brofo na me di aton pinches no wow enti minia enu na da ko me kɔ na minia no e ka kire me say bra me ntimi ntran kwanche ha sei sa na when now for going back almost almost school Germany, almost University of Germany. One track after in Kobe. And I make count with two numbers my command who say, now we are from 4. As I'm penny forces number 7. And then others are 7 air school, our brutally, MIE. Now, man can imagine one Yamima Minyansa say, a beer, which echo my general language school, I university, on the fun. A one of a tray. And Chippy and the Kata Brands and Omre School Germany. Wow. There's a Yenia Papa, no, apart in the Coco Pudia Genemu. That means what the Koya or the guarantee for a loan. Wow. And G loan, so on Fanco. Now, on Fanco, you call German and Bezia, almost just in your beer or what a brochure bank statement. Now, in the Pacromo, at the year today, Kata, over to me to coin. Now, maybe a bush of no female and Nasi for Ghana crab bank statement will be any. Oh, and you almost can say, hey, now where the man is Miyako. Anna, me right in here, a country I to me a man of Simu, Sabra, me just a frat there. I dare back on the catcher and say, Yame, I want to say, Nipa. Let's say, Yame, BSA, a Ponoma will be a country. A damn me run Republic. And I make actually madam for no brother Kwam. And I'm saying, oh, Kwabin school. Say when you school so Kwabritri. A Kwam Ben ye be fast work. Obeti Miyako, ye ni foreign bank statement. Minya, min country also what a branch ebi twemu there, we are in him cry. Within 2 minutes, no said Dimrika Achesian, our Republic of Porter's Lodge. We come and say, dear no more come. And you see a bank statement. Or send Unity room, I think 618. Bram will be oh, we will be back. Wow. Now it's me the idea of the now the Abo Union. A minute within 4 weeks, let me knock it Toronto, Germany. Wow. School. Wow. Now, me I am a national service, and a document may catch and say, Pabana, Fetty Cabra and Trust as a man, not for Betty Dine. And was a bra. You know, crown a major home. Now, I'm now for 4 a while, I'm the own University and Casano. Bebre copy America. No say why ye pa. E decide I me boa amwako. And check your bring me $5,000. Nya akonya me copy America. Copy America. For ye kochra de enwachi American ban e kan so open crofo. Omo ani so ade hu. Betimi aye school, SC school so ho no a. Omo de betiti America from kala. Omo me osika ama de aye. Enya botnia e dwetra wuntu grant. The man why the school nothing quite about who be a betu aka mo atete nkwala man ka se me Ghana minti me enye nyame mama kokoduro e ma me koi me nkrata koi e mo gitu mu e me mam $500,000 wow e ma me defeat dwumadie na se me kan se
Sunday anopa na me chere Sunday school so Church of Pentecost anopa me kwa for na me say ne me nkɔ hwɛ sɛ krata na me chere na ba me kɔyɛ me din na wo yi ya mama $500,000 said me mfɛn fiti school ase ɛwɔ Los Angeles krokesie yi mu na me mfantete America fo nkwala ne bɛ sɛ me kɔ ɔmo mpanimfoɔ pɛ ni na me kɔ ka kyerɛ ɔmo sɛ dwumadie wɔ na mpɛ sɛ me mo me pa na me school na nyɛ mmerɛ saa me call Los Angeles Unified School District. And in 4 no so, na me ko gina wɔn anim na ye hwɛ nkrɔfoɔ hwɛ me wɔ TV so na me kyerɛkyerɛ mu school am pɛsɛ de ba America hɔ na kwan a me fa so a mɛyɛ no kwan nti a moma me kwan because me school ni yɛ soronko na me kyerɛkyerɛ mu wie de edi nkan na me hwɛ a questions ɛba na sɛ nkrɔfoɔ no ɔmu nyame moma me kwan ma me nyɛ ɛna penny bi a broni penny bi a ɔyɛ madam fo sɛ no ɔhwɛ me wɔ TV so yɛwie na na ɔfrɛ mo sɛ ya wo abotire ha aha sɛ deɛ me no aha no me frɛ ntimi nim ha sɛm wo kɔyɛ saa de kɛseɛ wo ya ɛsɛ onya broni bi ebɛgyina wo nkyɛn ɛmfa wo mfa w'anim nkɔtrɛ wɔ mo ɛsɛ ɔmo mfa ma wo enti yɛsa akɔ 2 week time ɛna kɔpɛ madam fo broni bi ɔyɛ architect ɛna obɛgyina me nkyɛn ogyina me nkyɛn me bɛkasa na abroni baako ano ɔma yɛ 12 time first time no na obusa broni sɛ adwuma no ka ho ana ɛna ɔsɛ ane ɛhɔ aho ayɛ din menka entua so boa ɛhɔ madam no started so ɔkasa kyerɛkyerɛ mu na metia ne na so kakra sɛ mu ano wani na mepɛ ɛhɔ oyɛ din ankyɛ na brofi ato aba sɛ Dr. Adutwum ne ko BA schools ɛwɔ Los Angeles ɔfaboa yɛfiti asɛmi nua mpala wɔ ha ne bae afei afei ɛtɔso ne ne miɛnsa no enipa bɛgu hɔ obiara pɛ sɛ ne ba bam school no na afei ne dan no so a ɛna mede me krataa kɔɔ wokɔ America man mu New York ɛfrɛ bi Wall Street ɛhɔ na sika kɛseɛ wɔ wiase nyinaa wɔ ɛhɔ ɛna mede me krataa kɔɔ ɛsɛ mepɛ 20 million na mede asi school ɔmo hwehwɛ mu a ɔmo de ma nkrɔfoɔ bi de Standard & Poor's ɔmo na yɛ ana wɔ ha na ɔmo aba Ghana ɛsɛ mo bond rating yɛ sei mo rating ɛyɛ sei no ɔmo maa me BBB- bond rating minua me call Wall Street 30 minutes no menye sika 20 million me de asi me na etimi de asi school kɛseɛ paa wɔ Los Angeles kuro no between baabi a friend asanka kumasi anka edu ɛhɔ ɛna mekɔsi school kɛseɛ di nkan paa ankyɛ pii ne school no ayɛ ma ɛna mesa kɔɔ school mpanimfoɔ no hɔ mo sa maa me kwan mekɔpue school 5 miles away ɛno nso ayɛ ma mesa kɔ bie tu ɛtɔ so mmiɛnsa schools no ayɛ ma me yɛ ɔsɛ Adutwum sɛ dukurase ni ba koko ni ba me na me schools ayɛ mmiɛnsa me papa baa hɔ ɛbɛhwɛ ɔfɛ school hɔ yɛ kɔɔ fie anwummerɛ ɔsɛ yaw maanyɛ ani da sɛ wo betimi abedu baabi a wodure na papa sɛ wo na aka to ma so sɛ me school twa to meko bi ɛna me sɛ sɛ wafiri mu deɛ nanso saa bere no obehu yɛ n'ani gye na no no kora de wan transfer ehu sɛ me bɛyɛ minister for education me maame mom na transfer be do time a me yɛ minister for education me maame ba abrochire me papa ba abrochire na me sɛ ɔmba no nso behu na brɛ no mfa so a aba so me maame ebra no ɔte ase na asɛm bi obehu abrochire na da bia na ɔka ɛma nkrɔfoɔ sere da ko me free adwuma mu aba me ba fie no sɛ yaw broni na won ne bo fipa mu wanka no a ne man bi akogu ne fie no me wa ha me hu so ɔtete wanka no saa ɔtete wanka no saa na ohun mi na no wanka no bu fam na yaw na saa brɔfo so ɔmo bɔkro no saa brɔfo so ɔmo yakro ohun bi da interesting ọba Ghana tell you ọdún fúnfún omunya ọmọ abrọfún ọpọlọ bọkọrọ no ọmúnyẹ nípa bi ọpọlọ. interest enti. na dẹbi kan sẹ nyame ẹpẹjẹ a mi fi baabi a ne nidaso nie ọdi mi kò duru baabi a ne nidaso no aburo so ẹma aburoni ẹsọrọ anọpa ọ na ebusa nsọ mi secretary obusa nsọ mi nye tii maa no ma naa maka sẹ na mi tii no kura ne mi nim adekora mi nim tii ne nom saa ẹnẹ de aburoni na epe tii maa mi no ma wow edini nia. Nyame nim ne sɛ nyame tumi bie kwan ma oyere ho yɛ dwumade nyame source baabi a obedure kwan na sie na obie kwan na ma ma tumi koduru baabi a tumi busa ho sɛ ɛyɛ mini ana me ka sɛ broni bi a no yɛ dwuma ma me na ɔmpɛ dwuma na dwuma yɛ ne mepɛ ɛna me yi na bi
Me na di no kwatra me office ani mu no susa broniba susa to kopia onim de ni kunu be no na me phone be catch am say broni ni to abontin ho su na me pia abontin me hu broni no na fe na se na ye mareho na nso na te bi na di me kwatra makonwa kese so won office na say eh me pan me yi broni adi mu Koko asiniba and I say what me you broni adi. So honorable, all these beautiful stories, very emotional, and I'm sure say inspire will be. And no na wakwa fem from that level na do drua and kakra mi minim ni say based on the one hu nyina no so kyerɛ wo ho kyerɛ bibia obi hia wa wo hu kra so ye minister ay sign na eno inspire o said the be ya ye betimi se nyame ya adom na se Ghana fo betie na you become the president hopefully say na betimi this story aboa ye ametimi etu ohia no ase minua me American say minim say the ohia sister ohia yaw minua samra na ekoku mprenu no waba anopa na maame ede banche egu hof samra komaba no dey brief aka ho say benua ni di na ko school na benua banche na tonton na afi account no refu so ntimi nwemfa nko school na say ofa bro opata so na obechinchiwe na oye na chinchiwe na digu buto samra nchiwe no de nchine na ebu ho sika na atrasi chire digu ho na ode nchiwe egu buto na oye ko school na nchiwe nso no ma otimi nsuo pa na oba enwumre no nyame boa wo ne ko bi adi minnu say the ohia sister na makobro ni proma ko hu ekwan a wo no mre bi etwa mu no so ti ohia mu den America na wa America ho a wo hu ni sa na yeso nkuti ase a no nya sikyo wo ma wo mani break enwuma twa e friend free senior high school ewiase nyina wo ne di kan de ba esa America for do go na bitimi esua ngoma wo mo de no ba ye na ni ti hye ye pa wo mo di gu akwa mu kodu 1965 ana di pa ni bi ti ohia mu no o mampani bi ano de Lyndon Johnson what didn't she therefore for bike as there be American high school be edi ampa eni obi edi aduane a wo sika ni betimi edi ohia ni so betimi edi eniema asesa wo ho wo maybe to say Singapore yenya afa ahudie ni ekokra yekuya ni si won bebrebe o maybe to say South Korea na ye sika mu odu ye niema ye papa esen wo mu enne samai na etu ohiase enti so ye doctor ya tell you what could grab richard ko hu dia brofo no ehihye etimi di gina yi a wo ba Ghana de wo ka tire ho say enti ye betra ohia mu sa nanu ye no wo banko enwuma bi om de ba abonti omo so nipa mu miensa bia emu ba ko eti ohia ene efe ohia buru mu omanyi mu minia abrofo a emutimi ye omo nchen ye na emom omo nananom anyo omabro omo nananom obi ka na kan omo adwum so omo betu ohia se ampa omo tu ohia se minia kwa be so na be fa betu ohia se eba ngomasua mu a esese wo hihye engomasua ema akola na adwum do na nyame boa na wotimi de adekesie bi eba na wo man eyie ene amaya yi nyina na ngomapia so na ukọhwe Brazil omu dua koko mu dua no ye de bete a bad aduonum afibia no sasa na Brazil for the bete be aduonum omu nhihye koko adwuma mu no aboa won papa tabre mu ewie mu asache ya obehwe ne nsuo ntoi obehwe no omu de irrigate omu de nsuo hwete koko na fisa no mu koko na so ukọhwe Brazil koko pa na hwe koko etuatua ho a dua no nyina boma ama omu koko fo no ohia bia ni omabrabo mu ekwan a be fa so e be yire ho ni ahihye niema se oma ohwe nkro ya mi bobodi enwuma tun omu yire omu ye ho adwuma pa ye engineering enunti na what is there? Can STEM, science, technology, engineering, mathematics.
na eno no ne far by any say otu sa fapem na na o maba ne mrankem etimi ye mfidie hu adwuma etimi sua mfidie hu adwuma etimi hihye mfidie otimi hihye lupre na tu otimi aye ne akese oman e de China ne eno mu nyina na ti hia mu eye den ene ne ta ene ma omo ye edum bi anom America for to abri wo China oman o hia nti e ka so obi entimi mu mienu eye den na China ene ma omo ye woman the STEM education any fiti ake woman media what it done call Japan eko hu de ekoso ho and was Debbie time I am from hosa or buy no be hwe mo mesua hihye e na omu fiti ake no or the STEM education buy STEM my can mechanical ye can says one put up him now we see factories are ebegu China for factories I will start here you know Oman san kwa American bi oman go to mfidie o oman ye mfidie no ho bis omon kwala no adwen mu doi e wo STEM education omo di fiti ho e ko omanim omo di ko omanim ko duru me bi afa na America companies nyina ate so mo mfidie say ye ko China na ho ne e be ye nipa oman adwen mu do no ma ye adwuma ma ye omo bie Enuma bebe e China by now should be think of share movie e factories bebe emene China kra baby o ha na ye kra na e for for yi enam ne ti ho enam ne wo kase abenye ku kese enya airport train enam ho no na ho beduru baby o ha koduru airport ho no wugina fidie hu na do se pia so se sa osime pe coffee anom na drone ye fie ko big girls ye bi na drone na ba begina ho no ama coffee no anom minia ejuma me koye na America e ma mi hu se de odi so ani so de otimi ye na no ya me kwa America ma mo bo ma baso no hu so fidie no da so ye bo ma baso e ka se Dr. School abeti she wa America bo America ye ba ga no so be ye was STEM education no bo ga no and then Uko school with some girls. Obianya 8-1 or from Wesley girl or some girls. But some girls I didn't fear 9. Equal in fear no. In fear me and say didn't can qualify and sorry. A mumian son a penny didn't can a me and son a comedy school of medicine says some medical science or mobile doctor for a more engineers. Near American say, ye need to add who the buy. Yes, she school be say we yes step. Okwa bomosu yes step. Okwa ha we yes step. This school be any attack can say. School say oh dada no. Et so popular. Any schools akese no. Omo so ye be mo makonya me step no. Omo yibi. And now ko popular. Which me engineering or step. Uko school be ba omo ye aviation and aerospace. Aeroplane hu djuma nkwala no sua or high school. Minia, nie wo mo no say Essentially, a woman to me, boy, nipa bebrebe. No mo ye bibi a owie a obenya adwuma aye. No tu ohia se wo no na brabo en na busua mu. Na sa bre me no kase. Enkwara bebrebe wie school a. Ba na adwuma ho asem aye be. Dr. Adutwum nyame ma do na president a. Mema adwuma brofo kase mu ye be kase. Ye benya the golden age of job creation. Abra eyesro ko a enwuma tua Ede enyuma beba asin ebrebia we university we sociology we say o pe ade a betimi ede ejuma aba bien na we betimi asota wadwen na wo no na wadwen sesem no wetimi a software develop and say esi ukwan ese ka say we sociology we software development ese we coding ese we Waiting, I am quite there. We be say my point. Now to be a certificate in software management, software development. Now to be a idea of one man any day so be now. Minia, so share the agrofono ye. Dear Dean Kang, Dr. To be a president. May I give you a broadcast the friends and manpower needs assessment. May I so man winning na a human being and then for 4 pen for former Bayer computer engineering. Cyber security. On say, Oko Jumebi Mua, you all say, what's my for ho?
And then abẹ́fo ntẹ̀ntẹ̀nfidie ẹ̀dí aba ní computer adwuma no ẹ̀no nso yẹ̀sìá ho ọ̀dùnà for ẹ̀fọ́ cyber security. Sɛ wohwɛ afidie no so ɔhu sɛ woyɛ Accra high school. Accra na wɔ hɔ no nneɛma a wɔn sua no emu odu paa. Cyber security, artificial intelligence. Woyɛ wie wɔ high school a woyɛ high school koraa no wobɛtumi ayɛ adwuma. Enti enwuma akɛse akɛse ɛna wɔn kasa wɔ aburokyire gyina mmienu. Baabi wɔ hɔ nom a nea wɔn bɛyɛ no sɛ wɔn bɛka wɔ adwuma na wɔ abere a wɔwɔ Ghana ha. Na wɔwɔ Ghana no na wɔyɛ adwuma ama aburokyire kɔmputa no ama etua aburokyire akatua. India ɛno ɛna wɔn de ayɛ ama Indiafoɔ nyɛ adwuma papapapapa. Wotete akwadaa no wɔ Ghana obetumi ayɛ adwuma ama company bi wɔ aburokyire ɛwɔ cyber security a wɔte Ghana ha. Wɔn no nso a yɛhu sɛ ebi a Ghana yɛhia nipa 10,000 for cyber security. But ebetumi yɛ nipa 100,000 esua cyber security. When you pim do na fi mu a wɔn de Ghana companies ɛna ɛfa wɔn no. Wɔn aka no nea wɔyɛ no sɛ wɔma ebi ayɛ adwuma ama aburokyire companies a wɔwɔ Ghana ebi nso bɛkɔ aburokyire hɔ na wɔn akɔyɛ adwuma. Ɛnu nti na esi school bi sɛ Accra STEM Academy a obi wie high school a obetumi anya adwuma ayɛ ɛwɔ baabi a aburokyire ɛhwehwɛ no so wɔn ayɛ adwuma. Ɛgye ɛba abɛɛfo ntɛntɛnfidie IT no ho adwuma ho a ɛnyɛ so bɛwie university nko akora sɛmfo na ewie high school nyinaa ɔmo ebenya saa akwanya because the aborɔfo no nso a ɔmo de kɔ ɔmo anim ɛno ɛna yɛsu nti ɛno power needs ne kyerɛ yɛ sɛ aha na adwuma no wɔ wobɛhwɛ ne Ghana ha bi adwuma wɔ paa ɛyɛ plumbing ɛsɛ sɛ yɛnya akwanya ma nkora dodoɔ ntimi yɛ plumbing obi awie high school wakɔ technical school na ɔso obɛsua plumbing a ɛsɛ ɔma no kwan nti na maka sɛ yɛde biribi a ɛfrɛ no community college ɛbɛba Ghana ha. Community college no ɛyɛ university a yɛkɔ no mfie mmienu. Wokɔ no mfie mmienu wotumi kɔ no afe pɛ na afɛ sɛ ɔkɔ a wɔwie high school woyɛ general arts wosi mɛyɛ electrician wokɔ afe baako pɛ ne atete wo ho abɛyɛ electrician woayɛ biribi a wowie a wobɛnya adwuma. Term no ɛyɛ ade a Indiafoɔ yi o wɔn de nya adwuma. South Korea for ye omudi nyadwuma eno ene de aba Ghana entimi nua mani so ade hu mu no me hu de enti a nyame ama e maba ne mranti a omu bu ade wo kwabrochire kohwe nkwale sebeye a obenya no obetena se no akyere na de ehofra na ye hu man kwala ne sua de a na Ghana akoda wotitini ye ne kasa ye obetena ho tie wo sa mo wotimi akyere na de no take note aburokyire brown sana kwalentio enso kwa itimi adwumade a Ghana fon kwala tete wo mu yi na mu besua na mane yefonko enye sa kyire bibi gu tirim na ka kyere me dabi eno de me koka o United Nations say we cannot memorize our way out of poverty, but we can critically think and innovate out of poverty. I say we have a kind of na Emma United Nations, I quote and go for a use of baby. I won't be meeting all the account. He said, the minimum say, yeah, woman, she are not good, you know, and fire and co baby. I have woman says 10 schools, no, almost country girls, almost so him. A year engineering, so how more them. Yeah, my wife, if one years answer, you know, a commission for team vet, and yes, answer her no. 50% so no practical oriented and yet good what you good do one you deal my ben what me to say enti ye ma committee for team that one yes answer him say Robert Amakwan say robot no now wo examiners no ni ho na ma robot no nya dwuma ho ene enu say nkala na de sua no ebesesa Ghana Dr. Adutwum says nyame ya madom MPP delegates mo ma ko nyame e fra bera na Ghana for nyina ma me kwan be president a woman sua share de ye be ya ma ye fe na nya woman sua ye sua no pa woman sua de adwuma kese eba ne nipa ne adwuma ye enu nti na de ba ko edi nkan ene se wo be counseling SS junior high schools nyina nya counselors na omo ne nkola ne kasa mo hu se wo high school a obetumi aye we na kola no hu se ade we mi ya we and a debate me ye general answer the entire me ye na fe you could do university so na sa play the general answer
yen no yanka anchira kwala no say ye ma won sesa wadwen okwa America memu a ye wo ye ne high school ye akudu university ma sesa wadwen enu an say wanye science it did not say wanye science also be engineering and you be pre-engineering now also what me be engineering ni bi we are visuals for woman me madin mu ne de makosua akohunu no visuals for no madin mu abiesin obia and so call high schools are almost one bon obia obetimi ase wani na ono no abro wo no wo se wabon na mum de obetimi achi ne magu ni timu no atwegu baso ma wo so no wabe engineering if you draw we mun aba yo enti na wo engineer ese wo engineering draw enfidi akeke wu nyina obi na daso da en wo ka se me draw bibia eti say ebetimi ayese ena enkrofo fae o ma ye physics ni mathematics no o mo fae ena o mo hyeche ye ho adwuma na obenya afidie no na you betimi draw yes ye man nye engineer e me enye yi ono nso kodura brochira ono ena broni be ma no kwa se o me engineer Doc, mami busa aka ye 3 minutes, but mami busa. Ade a wo kenyina, de bia metie wa no ma ye din, if you say for me, from my side, I see somebody that you a potential person Ghana here because my cousin is always a national asset dada. So the kind of new money the way I see to yaba na bi abenye bi a delegate bi na yenim se we pa na nke betimi aboa anaso ohwe Ghana yenim se we pa na betimi aboa ba behwa no ni akwa akoto am obi foforo ana yakotu so obi foforo yenim se oba onye hwe your kind are rare. I'm just thinking say onye frustrated knowing sa ideas we nyina na typical Ghana ni no de here ne say masa pekakra bi ma ye ne jai de wo kan de here ne say masa de be wunti na de okeke de da benda. How would you balance this? Say the be betimi edu level a mumu bi say e betimi aka say mu ne here mu say mu be bo Ghana. Minia ni American say mini delegate na mini delegates etia Nyawo kan say Dr. Adutwum na bi kun abo me. Me na Sabram no ka say dey say eba ye be ma adwadufo betri. Ehihye deba. Enya nwumasua nko a ye be ma adwadufo betri. Sika a wogi a wuntua. Sefa ko ye wadwuma na wadwuma no ho mfaso e na beti kana mo man. Ni a ye no aburuche pepepe e na deba. Semine delegates here, who some mention and a beboa woman. Intimidate me receive say delegates no, per frag bearer call. Per be a day in a producer Ghana for Metroman and I are some me for Ashanti region. A honey a party stronghold. President Kufo, of Ashanti region. A do time my trouble. When you're 80.5%, 80.5%, we in our Ashanti region, Abania 12 and the delegates. Dr. Adutwum, me a baba to mo, baby, I will free no to my pa. A idea that ho baby. Dr. Adutwum say, "O to mame, as an for mother Roma." I say, "Obi padia kokoto na bro." Na obi a o padia na ba kokoto na yim biafo a onim. Ni asase a yema Ghana sesan. Wo a wudi hia o so ya no pa wonim bi obedie. Wo a obebe ko school niam a yedin ama. Dr. Adutwum say edu university a woman be ko ni free. And she say am dey ban she say mu odu e beti Ghana. Mu delegate a wo to aba no e beti so abrabo. And she say ya me ye nam dey aboa delegates in dey mbehia mu am no be di hu nkita ho. Minim say mo po bi a wi no Ghana for be ka say wey ene e pe no. Wey ena o de impuntu e ba Ghana. She say nipa no a mu yi na Ghana for. No, any doctor I said it to more than Ghana for better. Assembly, my 2028, a bedding kunim. Naminia, a brand about to a debate me at Waba. Not tell this we enche a quasan gregua. The can moon de decacresi you. Then if I don't want some of the Abanomonto. Now, Drabano can't send me the Metro Abam.
ɛna ɔmo sɛ ade nti na abɛto aba ɛna ɔse Dr. Adutwum nti na mɛto aba yi fi sɛ panin no nneɛma a wabɛyɛ no mempɛ sɛ ne party ebedi nkuguo ne nkurɔfoɔ abɛsɛe no eduru mmerɛ bi ehwi obi ho na ɛto aba delegates Ghana for bɛhwɛ me ho ato aba pa ma yɛn enti monhwɛ flag bearer monhwɛ presidential candidate a obedi nkunim na me mumani ho ase Dr. Adutwum ne nyame de akyɛ me deɛ nyame de aboa no nimdi amako ho aburokyire ama broni ɛbɔ maba so no Ghana for me ba de ma bɛyɛ no nso wani de ho dem sɛ kwan bi aso bɛto ama obi a ɔde mo bɛkɔ akɔ gyina simpie so 2028 no adi nkunim ebi nsi da ama mo meyɛ Bosomtwe MP Mifra Ashanti region. Right. Dr. Yao Adutwum, Papa, as usual, Nyaminsha, you've inspired us. And I'm sure, say, Obi Tia, say, wait me, I'm sure, say, Kakranka, wait me, a lot of you. I bet me, because Dr. Yao Adutwum, and I met me a dua, Mema, me in Koye Krana, Kakranka, or your Wufo Krana, Bamubua, Obonsa Dr. Adutwum, Papa. Eye bibia se de be obey yebenya Dr. Yao Adutwum. Papa Nyamkopon Nhyira for your inspiration. Me don't answer for am do keep process. Dr. Yao Adutwum, your former education minister, on any guest for today. I would say Uniat one sense